Ghana is city. Ghana America. Donald Trump how never. We make my offer Donald Trump back to the Abra Donald Trump na ma fine. Maybe usro. Abusuafo so hwa we Manhyia Palace eho ena nana Krapim Baffoe Agyentadua epie mu ekosai ekire ne papa eye otumfo se tutu nyankese na oso ekire ne se ewie ye no ena ne papa enso eso ni mu na wode no ekire banwa no so se ono ena mebu enkrazaman na enkrazaman emfa ne ntoma pa emfra enumu amamre ne amane kwan so na wo se kotoko hene epeje ne mu kakra na etutu anamo etaitai baako mienu miensa enan na ode ekopi ono a ne ba anim na okochia ne ba ema ne moni ha na oma ne moni yo se eye nkrazaman a ode ahye ne nsa no onko na omfa tumi nu nyina enkobu nkrazaman na enye krabehwe enuti Krapim Baffoe Agyentadua etene na adwam ema nananom aman hina hodo a mo Manhyia omunyina ebechia eye nkrazaman hine na Kwame Baffoe tosunan na nkrazaman hine eje ne nchia no wie no na chese opemu na nkasa ese humboy ono akasa ene de otikrawe ni prawe nwuma so tumfo se tutu nyankase kuma nini nyansajira patabiribi ono akasa ebepie ne doba anim na okase we ene me doba osomani ene uti muntie no eno ena eye otumfo ose tutu etutu tataya odi ekopie ne doba Krapim Baffoe Agyentadua eye na Kwame Baffoe tosunan anim ewo Manhyia Palace na enu ena nananom a omo so omo ye opemfu mu kunini na omatwa otumfuo ehu ahia edi nanim eni nachi ni benkum eni nifa eje na baba edi akopie eye ne dopa a oso nani a chese osinkrazaman itie mu ne dopa asibibi akire na wi ama chese Ghana eni wiase nyina ahuhum popoye sampa tumi bi asori ewo nkrazaman mu a ode na Kwame Baffoe a obetuto niema ama nkrazaman aye enimunyam ama Ghana ene Asantehene na osha na Kwame Baffoe fei na ode penifo omotwa ne ho ahia eche na achese ampa we ndibreni na owie ye no na oboni mu ase ema ne papa se eja shirame na wen shirame amenko ifisa wonchen ena nhira ene enimunyam ene tumi ewo nsam ena nkunibdie wo nsam ena enimunyam wo aniti nese anso atie no na oguso a ohira no na amamre na amane a etwagu nyina ekire se transfer of authority, transfer of energy, transfer of power ena Asantehene ewura otufo setutu ede edware ne ba nti wo hwa a ode man benkum no de amane nifa de man benkum no de amane nifa afa de tumi no ena odane amane ba se fakọ nkrazaman mu na kwakubu nkrazaman emane nye kabehwe na emom okono hwe na obi ankotu futubone anaze obi anye ohinta di akire amfa medada wadwen amawa mamuonu ankoto ape nti ni nyina na otufo ede ato ne banani ma ono so som sei twitwe se menso de odo ani siye ne nkodene ebechechiri nkrazaman amana ye kabehwe abesoma Asantehene nti otufo eguso a ochia na enchia no awie ye no na eye amanfo ehya sese dabi ewo se omoye hihye na yewura nkrazaman hene etena pakamu na yesoa no edini firi ono a
na himfie ana ne sifie yeso papa wa de a eye odia eniti ono na jafie eye Manhyia Palace wono na yede ne bepie mu ewa Amakom bebia nananom ensamafo efiri bebia nananom efiri Amakom epaaye ebetra nkrazaman bechiche nkrazaman no ho ene wose omosoano na okoni kurum na ohwa asante amamani amani mu a yesu ohini bi awia yesoano a yede no kɔ eba nanso krazaman hene de no na eyesonkum efise oya asanteman wurapa Asantehene Piesie ene ye nana Baffoe Agyentadua patabiribi ono ene osi bunuma mu a na bunufo enika na nyina sheki Agyentadua ene si bona sase sheki na chese bibia edin ewo ho efise ni wura eye Asantehene ena akosa agyensase akopim atifido ede amane se wo ena sase ne ye wodia wo ena wudi so hene erenti ena nkwaza hene eye himpon oyo hinkese obabunu ni na half mountain hedi a ohini bia ni ho a ono no eboti pen na se ohini bia ni ho a oso no kronse nkwaza man hene eye na Kwame Baffoe Agyentadua Krapim Baffoe okumanini owoso adoto a onsura korkra onsin suma sarawa ham beba ono ena chese yaso na pakamu a odi fa eye atifi ene anafo opoye ene atoye a okopie mu ewo Amakom the ancestral home eho ena na Kwame Baffoe Krapim Baffoe Agyentadua a ono ene ye nkwazaman hene no ekodi fie bebre ene suma santeman bebre esuma santeman na emu Krapim Baffoe Agyentadua osuma santeman ewu moja mu asanteman ye omo omosoma omo ade omo pe abedwane asanteman omo ya asantefo mo pia se na nanom di do abebodom na emu ye ka omo omso asanteman a omo di omo moja ene esoma asanteman a na ye Krapim Baffoe Agyentadua ono ene di ni nyansa ene ni nimde ebo anese ema ne ko ha ekokun agyensase a enyensaase wa sase yantam ede be soma asanteman ama asanteman ye kokuru ene ti se wo hwe ni dibire ni nanumnyam ewo asanteman mu a enyade a yetoto na sekora na yeka bema ba na oni Krapim Baffoe Agyentadua oni tetentere de bore oye nyansa yira chese oyira yire nyansa ema nipa eto okura ampo a na ni nyansa akura anya aduma biu efrise Krapim Baffoe nyansa esiri nyansa nyina na ono adenti ena King Solomon awo na unye King Solomon King Solomon na awo ena unyansa no ayedoto kabea a chese enia no eniti Krapim Baffoe eye tumfo a opetena asasi so na odi tumi ni animonyam edi nkrazaman so man nkrazaman beye krabehwe ene Krapim Baffoe asiapa nimpra etoso enan eniti yenya na Kwame Baffoe etoso nan wabai nimse nkrazaman ebeye nentumapa afra na obeye krabehwe efrise naja edi tumi ni animonyam ni nyina amano na Kwame Baffoe eyobia ntabia mekase oyo hina owa ahobrase pa ohina owa animonyam oyo hina chese odone man na open kamumu na wa won pen kamumu ewo nkrazaman mu de pemampem yebetufo se ne matu ekotwere bebi etwere na pere wo ho ase ehye Krapim Baffoe adwanase na ye nyina ye fa nkamumu ni odo enkyekere nkrazaman emane meye krabehwe obibia one de ye na adwen se Krapim Baffoe de adwan obekoso aye ohutadi akiri na oma na na ahuni no enye pepepe de nananom abosom de asa owa oni utua senkraza abosom omde nokore ne ye adwuma ye nyina ye va yetumi no enhye tumi a ewa animonyam na ase na ye nsom no na enye krabehwe enenti Krapim Baffoe Agyentadua sedia etie no asanteman wura ede tumi no ama no enenti obibia ni ho a obetware na kwamu ewo mputudwuma ana ni dwumadie mu obia emfa tumi ematumi a owa animonyam no ene Krapim Baffoe Agyentadua na mese na apie mu idie behunu se yefa ha de Ghana nyina yefa ha a yewo se nkrazaman ekopem kintampo ni nachi no obohun hyehye pa obohun sonsonye na obohun se businesses ebefa ntuma pa afra obohun se mpuntu oman chechire ye no obohun se ya na esitie ebinum benya nkankraza enka achire nanso yenya ye hene die ye den ankraza
ebekɔ n'anim woyɛ den a nkranza ebekɔ n'anim woyɛ den a nkranza ebepagya de obi bia ɔhwehwɛ sɛ nka nkranza enka akyire ewo mpuntu mu nkranza enwiawia te sɛ akora ɔwia no obuada ene Krapim Baffoe aba nti nkranza man ho awansan no nkranza man ebeye krabehwe abeye anije na nkranza asoma asante ni nyina ene se tetempere de fiti ye na adudo nyina no mpɛ so ɛna Asantehene Piesie obufiri Amakom ebe pie ɛyɛ nkranza na ɔmo baaye no akoko ene ahunahuna ahodo a na ɛkɔso ɛwɔ ye pomhanti ɛna ɛyɛ bema ba Krapim Baffoe Agyentadua ebu na ketem se dabi mame nkɔ nkranza man mu na wofa ene wo ho na ye nyina ye nkɔ kyekyere nkranza na bia di sia me bema ba metwa ampa obaye ebesom ye eboa man nkranza man etumpon ekɔ sa ahodo onene se otumfo osetutu ne se otumfo prempe omu nyina eya hayo pa na hayo no nyina mu no ena ekopie sampa akɔha pa nti no ye mamumoni ha ye mamumoni yo nti omu ena kyese omakɔ sa atwasa ama nkunimdi aba ama animunyama ye nkranza man dia enu ti ena ne seka sɛ obi nya asa bia nkobeye bi obi enya asa bia nkobeye bi na dodo ani sade so ntakra kyenti ena eye nkranza man dodo ani sa nkranza man dodo ani sade so ntakra kyenti ena dodo ani sa asante man enti nkobi benya nkranza man ene asante man no na nka ye ntokese ana yemu ate na enso mpanin se ube free krom hia pen a woyɛ den a obeyira wadwaba ase kyene wo ye kyene mawura o tunetwene so na etoa manaka motwa no na kyese bibia eni ho bio wade ase na emso apes yese apese beye kese a na oye emadufokye wade ase enti se yanye ne yanye nkranza manyi yanhwe ne yantutu ya nema ye na yanfa amamba ne amane kwan so amu nkranza man a ebeje nsamu yani bebe ye ho so no na nipa bonfo bebo awuram na afi de ono no pese na hini yenye kase na ye nkranza man ya hini enye ketwa ebi ensida ye nyame ahyehye no wahyehye awie na afi na bonsam ebese no enti pemampem yekofa Manhyia live ena edimu bepie mu ewo high street of Kumasi monten so ena ohun se adofo omufiri nkranza omufiri kitampo omufiri bebibia epaye ebeta na Kwame Baffoe achi no omuguso etwi mumome ede ohene ba eye Asantehene Piesie eye otumfo Piesie eye sikadwa Piesie ede nam eye Asantehene monten so eniti ye ni mpanfo bi ebetwetwe nkomo eye na nyako na yehu ye twie mangasa de ntia ene anije no aye sronkon de ntia ene nkunibie na aye sronkon na ono nso ade nanu disem atudwa ama nkranza man ene Ghana man nyina ahunu sa ampa nkranza ekoyi nkranza enya nanu nyama ese na efata no obibia okutia nkranza man no onhwe yi efise tumi no abedi nkranza man sem na tumi no aye nkranza man dia ene ne da edikusi wiase awie na yesre kwatenten yesre nkwapa yesre animunyam ediama yewura na Kwame Baffoe a kyese Krapim Baffoe Agyentadua tumi ni nyina abɛhyɛ ne nsa no sɛ nyame ɛma na hoɔden ɔma ni nyansa ɛbo Solomon die no so ɔma ni nyansa ɛbo King David die no so ɔma ni nyansa ɛbo Daniel nom die so na ɔmfa mu nkranza man empeja nkranza ema nkranza emeye krabehwe obi bia ɔmpɛ nkranza ye no medikin aka sɛ hwɛ wo huye na nkranza betwa fa wo so sɛ de otwi fa wo nananom so tetentere de bepemene no hwɛ wo huye na nkranza bebu wapre obi a odwe nkranza ho adwembɔne no sɛ wo kai otumfo atenteben ene otumfo ensem a mo kana o se wo sɛ wo dua Asantehene ho adwembɔne a hwɛye na mpie wa no na sɛ pie wa no de a ene asembeto na emom ɛsɛ otim so anananom abosom ene nananom ahoɔden ebetwa fa wo so ene nti enwe Asantehene ho bɔne na odua Asantehene ho bɔne a bɔne ebeto kwan mu moma yemfa ensiye enokredie ensom na Kwame Baffoe na de wo mu ne sɛ na Kwame Baffoe ekɔ ninchi ai okɔ ninchi
ninchi no eye he eye asante Amakom asante Amakom eho ena nananom eye adehepon a omo ekọ batatuo anase nananom ekọ akwantu kese ede bechichire nkwanzaman na sanka nananom ama kankwanza kese yesen nananom ama nkankwanza ye pochpochu bio nananom ama nkankwanza ewa asase debi efise nananom ene bekoje nsase ema nkwanzaman enya nsase kopim sirim atifi man tem no hao chese nkwanzaman nima sipen ena yene yedidu sabia bru sabia so satema masibi dia tsere papa bi mosi ina le dia anu ya etu osi na sia anide a wada pakai ani ko ni ko na ko every mo ina satema le dia le papa si wonder ni sabia ba ko le dia ane ko na ba ka drop e ko masi ko no so a ya bo ya ba ya jere ta ya se ko e di sabe ya na ko so ya ba ko ya do ya ba Nia wuhuni na sechire enyina ene se nkranza efi Amakom nkranza Asantehene na nkranza eka otumfuo na henkuru ahodo a atwa ho ahia no eho na nkranza fi Amakom na ne papa ene ye Asantehene dia na ofri Amakom dia na chese ya amamre na mane awie a ewo so okọ difie ewo so okọ nananom anamon so na se okọ nananom samanfo nchen eni omukotwetwe nkomokogu nsa bompa yeyi apaye se Krapim Baffoe Agyentadua okọ akwantu kese edi ejapade ebesom ne papa no Krapim ewoni fie na ne womu eyina ne se eye nana adumensa asare a ono ene ye Amakom hene ono ankasa ena chese ono ena ukura eye asante abusua chese omoye asine abusua mu Amakom na odi suo no
ono ankasa ena eye ninua ena eye Krapim Baffoe Agyentadua enti ewo se omu nyina eto nsa edidie na omugu nsa esufre nananom sampa omode hye a ono ekochichire nkwazaman no wasan apa na wabeya amamre ne amane ama Asantehene sikadwa na afidi animunyam ani tumi bia ewo nanano samafo kyen no omoso asore apija na omo awoso omode hye na ofiri ha na okudu eye nkwazaman mu a omahu sampa nananom sunsun etanachi nananom sunsun etware no so ukọ Ghana bakwasemu a eye Asantehene ena edi akon na ukọ Ghana bakwasemu a eye Baffoe ena wa Asantehene mu a eye Ghana hemfa hodo nyina esuro no na wei ena eye nana Asantehene na semba ko a aya omo etajeje na baba ene se Asantehene ena woni no di asunsuma osumu wode woto pamuo so eni nti se woni nkranzan hene edi asunsuma obesumu e de wato neja anim wode wobeto pamuo so na wobekọ nsan mabio eni nti obia enhwe yi obia watwe na no se twapia esi nkranzaman ho nam se eye nkranzan hene na Kwame Baffoe eso ya kire ne se eye Asantehene otufo se tutu nyankasi nyasayira a otosu mienu no se obibia etwe na no edisi eye na Kwame Baffoe so anase Manhyia so a eyo Asantehene ena ono no edi asunsumo onka hu se Asantehene besum no atopamuo so na obekọ a onsan mabio eniti obi a waye na adwen se ena yesi nkranza abo so yesi nkranza atwetwe no nkranzaman obia no obetime si na twetwe obia no obetime na di esie even in the modern day Ghana no nkranzaman obia no obetime asore tia no age nkranzafo nko a ena ebetime asore se ampa nkranzaman e kwama nkranzaman eniti obibi oti ne baabi na obeyese ena nkranzahene shai ena yenhu bi da enti den efa ho ben du fie asem nkranza ufie asem nkranza enti so otu baabi na o your propaganda otu baabi na opi wani munyam bi otu baabi na ope nkosuo bi anasa opese nipa recognize wa mesero emfa ma nkranza mamu nana ena otine dwamu a okoba na okoba no o kire ni tumi ni nanim nyam e wa Asantehene mu no nti mesrew se wunia wafofra emfa man nkranzaman so na se wuni Krapim Baffoe edi asunsumasuma obesum otopanwo so se dia neja eye no mesrew nkranzaman ntuto na se ai obibi a waye wadwen se odi se wupeja ukrum hina peja ukrum he obia emfa ho obi ne woni asem na emo odi wano ebe ye twapia abesi nkranzahini ho abesi nkranzaman ho dia pemampem YouTube se jai na nkranzaman woni nkranzaman edi asunsumasuma yebesumwo atu ye japamuo so na obekọ a wonsan mabio ne wo nyina ne se nkranzaman umayenye nkamumu mumayenye ekoroye na yefa odo eno ye ho na obia ne obetimi atu ne nson agu akofa ntomago abehiem ena wo wuntimi enare nipa a wonye umoja eye ofiri moja wuntimi nsesa no ema ne nyeye umoja eye bibinia wuntimi nsesa no ma ne meye bruni moja saa ena okala eye bruni a wuntimi nane emeye bibini eriti na okọ America yewo black Americans yekese Asians Euro Asians ena yewo Indian Americans yewo Asian Americans because ewom se wabeye ehoni die na nso wunchi eye wunchi umoja eye umoja enti omo betage wo efise umoja no efi ho ti ase saa se obetimi aka bono de obetimi aka kusase obetimi aka kesa bi a ope na emom umoja na egu mu no eya Asante otom osisa na enyeye nti de wo senkwaza for youth eti ase ne se babia opapa wo no eho ena wo babia ona na gina eho ena ugina enti enye se me wo ha dabi babia opapa ena wona na edidi eho ena wusu didie okọ na se wo papa atamfo koye baako a wo ye no wo da na wanhwe ya ye be yo se Samson eni derela tama Samson ede ne ho ekọhye oba no edomu no a ni wure fi se oye Israel ni ema sa Filistifo no eto hye ne so etwitwa ne tirimi ema na ho ode nsa ye no sa pepepe na ebi no pese o moye nkranzaman na nso nkranzaman etiase Asantehene etiase eni nti yen na nyansa
ya bɔ no boa ɛde ama yɛn nti wontimi mɛhwete boa no mu wontimi mɛhwete nananom anum nyam mu wontimi mɛhwete nananom ɛmɛyɛ wo ntadie akyire mɛtete nananom ntam sɛdeɛ wo papa awo a woyɛ nkranzani no saa na wo nana nso ɛyɛ nkranzani ɛne nti nkranzaman momma yɛmfa koro yɛ ɔdɔ ɛnta yɛ hinakyi nananom se ɔmunchi efiri asante Amakom a ɛnyɛ yɛn ɛmrante ne mɛba na yɛbɛsesa no de ayɛ nananom wɔ no ɛhɔ na ɛwɔ sɛ aban bi asesa power no military ni bibia ɛkɔ saa aban no ho enti sɛ yɛ nananom se ɛn no mu gyina saa na yɛn so yɛ gyina no yɛntimi sesa de yɛ nananom atwera to hɔ yɛntimi sesa yɛ nananom amammerɛ yɛntimi sesa yɛ nananom etumi ne ɔmu gidie enti me de mesere obi bia sɛ mo mɛfa no kurodie ɛne nsiɛ yɛn som yɛ nananom abra ɔmagye atum sɛ ɔmo yɛ asenefoɔ na ɔmo firi Asante Amakom